Akyem Wankyi ukupie mu ho arehosama efri ho eba enesehwemu a na ekoso emra nipa bi kutu fom wagude na wotri anyeyi enam so nti ema asase ekasa wo mo no sese mpanyifo de nhwe na omohwe ni nyina aba na wieye de kopie mu nyina ne se nyaade omunya akra ne bio eka ho no nso Adom TV kase ne nkyeremu ayede bro Nhwehwemu a womo aye ede pe omanfo a womo etoye Galamsey Pit mu no aba na wieye na nso no womo ahu obia ewom National Disaster Management Organization NADMO a womo ne omanfo etisa ampatem ho ene tu sa na mo no omanfo a womo etete Akyem Wankyi ene Adom News nsentwofo etwetwe nkomo no womo so de nsem sei na tu dwa timodwuma na asafache frem se atore nkyem bi asi ewo asode so anafo eti memra. In fact, Jimmy can be doing na any yan. Now when for men one, nipa bebe 20 dear, no omugunsunuma, almost 30, a yeebi. A bit me galley, a coy, more night me galley pay. Nan your own medallion there, I think, sir, I'm saying, is your farm. Omi nipa 5. 5 no me, no, a mutu, our life, by 3 there, I'm saying, omit me a free. Instantly nankasano assemni si ye no wantifo ne bom homodin eyi enipa makomako enan eye endro no instantly ya to nsa frɛ na adbofo no endro obi ansi ha obi enu osi ha nti effort we di kan take na endro no wantifo ahode de me woka ne sɛ ya de na ntie bebre sɛ wanti kro no yedin enye nanso nukure bi anim ye boye homodin pa ye gi ahoho wo ye hoho na aba ha ye treat you better than kromanfo enti edin na edabonten beble se wanti yenye yekunipa ene saa niema no enye no kreda endro asem ni si ye no mo na abom ho modin se omo a omo dansuom no omo yibi ama ebi nyankwa amo nso a omo ntimi anyankwa no yeyi wo mo na omo ayedai omo afirim enti enne ade akin yeyi ne ye yadwen se ye ba ye ho bia no ye aka wo bia no ye bobo ye ho modin yeyi ni nyina ayedai apie